Anɔpa mu nti afei na woba. Wohyi mu afei kyɛ sɛ wo de woayɛ w'adwene sɛ wonyɛ hwee wɔ fie akwadworɔ no ara na ehia wo. Wosɔre a na nenam saa te sɛ deɛ ate wo ba. Ɛdeɛ na ha wo. Ɛdeɛ na ha wo. Woyale papa nneɛma na mede gu hɔ koraa wasi. Wosi na ka mpɛ sɛ woakɔdi dwa no aba ama yɛ aduane na mekyiri na mehwehwɛ woɔ. Ɛno nso aseɛ kyerɛ sɛn? Me me noa na bɛfa di waho. Bɛrɛ hwɛ biribi yie o wate. Hwɛ biribi yie na wote me so. Hwɛ biribi yie na wote me. Agya. Da biara sɛ wei meka kyerɛ sɛ akwaraa no sɛ wotea no fa no kɔ fie kɔtena. Mmerɛ fo asɛm kɔ na menya kwa memfa no nkɔ fie nkɔtena hwan? Ɛyɛ w'asɛm bɛn? Ana na panyin wohwiahwia asɛm saa? Me ba a metea no, akwadaa no atwe mu fiti anɔpa mu afei na ɔba me ne ne kasa wabɛgya memfa no nkɔ fie nkɔtena ne sɛ sɛ ɛyɛ wo ba ɛyɛ wo ba anasɛ wo nana bi no no meda mempɛ mu nsɛm hunu mu hyehye w'animu na asen bɛse na menya sɛ onyame anko a ɛgya nie Sɛ onyame anko a. Oh. Sɛ onyame anko. Oh, fa Jimmy so. Ah, adena waka baako me se wa obewu. Wasa aka me se me ya mewu. Ah, nyame anko, nyame anko. Sɛ onyame anko a. Wa obewu. Sɛ onyame anko a. Odi Jimmy na ya kasa wonte. Sɛ onyame anko a. Sɛ onyame. Ah, ah, baba na mana. Baba na sɛ. Oh. Sɛ onyame anko a. Wow.